na aya wako there wako Putupuru nsɛm a yɛnsa ka a yɛde bɛtum anim wɔ Ghana News TV ɛso ɛne sɛ meka breaking news o Kumase sinitwani owura Sekyere Amankwah enti a yɛnsa ka ne sɛ waka nkyene gu ɔkɔ ne nkrachi wata nananom ɛwɔ nseɛ do Sekyere Amankwah ɛyɛ obi a sinimu no ɛyɛ na mmere bia no ɔyɛ komfo na wapopo n'ani saa na tiri ho sako set krowato wapo ne tiri ho sako a eno ne agidi se empasoro na pampamu panti na ama enam so amana waye ne saa na foni a abetodua no eye poster ye hu se owura yi ehye jacket anasi coat eye wine color anakokọ a wogina so na nimfie no eye aduasa enson 37 years nanso no edin a ewo poster no so no eye akwasi mensa yentimi nkyerɛ sɛ owura Sekyere Amankwah ebia owata bi ono na de akwasi mensa na anase ono a ene da mfoni anase poster no so but picture uhu ni de uhu se owura Sekyere Amankwah nkasa ene gina eye poster no so a waka ne nsa mienu abom na eda no owura Bishop Bernard Amankwah ayi ase ensem a papa yi ede tu Kofi TV anim a yensa so bi so a yede ebetum anim enie da obedwene wo honamu ba ti bibia mu Yankopon se mfa aseda anya den ema no ntimi de meka kire abusua nyina se ye mom nyina ya akọ na emom nyame na de ma nyame so na ye den wogie nti we abotre kwa so but na one net saying mo relation na one ni kwesi ni bipo oh Bishop de ya yese nua nkasa se de ishia menene ishia ba ko pedaleta ba ko nsem ene nyina wotete ye because atankwa na obi ani ho a wa yesta ti daleta ba ko nsem wotete ye nyina Bishop de menene ti se nua because hotel na kura ye konye se ekotwa sini a obi agene de ba te ono ne mienu de wose menene nua we na beda na ye da bia menene da hotel ba ko ni edi nkomo efa ho na o kire me borofo because me man dinim no anse da anko nti se bi kura na ade bi wo ha na ese me busa no wo borofum na wo kire me ti me kan me nti me nka no o sire ti Bishop de na me nti se nnua ankasa e wo movie a ye ntem e wo bibi kire me so am frɛ no onso bibi kire so frɛ oba me fie me so me kɔ ne fie a bibi aye kama ti Bishop de ye nnua enya asanketo aja meda say Ghana News TV enam sa ensem yi so emabusua ene adofo nyina ya akosensemi nokre bi ewo mu se wafiri mu a na ema yenua Sekyere demrifadue dueni amane hono mesrewa se unya unsubscribe ya bomodi anime subscribe no so na ehye video yi ma adofo a ehwe yenua yi entenkan hu se wafiri mu